Beye na adisuane adekire beba no musu yie wa Adansi South Mensimo ewa Santamante Munti Assembly nankasa de enkonwa mekire do dex ni bi 400 de akoma ngoma asua tan ye wo hoso onye no woncheche Adom TV etwaso. Adansi South Mensini Krache Francis Ankoma de enkonya any tables ohanan ema schools ahodoa ewo Mensini ni mu hono no ena ode to awofo nyina animu se wono menya wafamu de emo aban na akade a wono mo mane hia e wono madesua mu no wonfa ennom wo mu sebe ya wono madesua mu nsem betumi akonkan school for enkwala ehia school enkonya okay report if last year eba ye meeting bia ebam na je say ade a ehia ye mofra no pa esan ehia GS Adansi South district ti enumu no na ye ma aban asote ministry local government rural development and decentralization adaroma enam administrator of common fund so the metal furniture the abedum yen na osha makon 250 no so assembly antena ho na yen so France kakra yetimi 150 account amano 400. Anoke Francis school improvement support officer ono so edituda say echinijie bia ni ho say adesuafo bebro mpem aduonu ena wonom ewo Mensini nim honom a wonom eni nkunya eni tables a wobetena so asua de eni senti wode adesrede ato Mensini no eni aban enimu say wonfa nkunya emeboa wo mu sebe ya adesua eni adekire wonsem ebetumi akonkan adekire eni adesua se nkunya nka ho a enwie peye enti ebeboa nkunya na aba no nkunya hanan no wo mu se isuade na nso no ebefiti ase wo baabi na ida kwa kuduru baabi so akwada besua de na se nkunya ni ho a se akwada ate form se wo sua de a na dwene kura nini a teacher ni no o kire no so akwada bi kura atimi de nsa na o de twere form efri se akonya na wonte so no nti no de how bebre mo be no mo ntade nyina ye fin puto nti how de ebebre Nana Kwadwo echi a wotosumienu edubiase benkumhene ono so de nsem bi todwa ewo dwumadie no ase ya de sede a mesa fa sa kwanya osumde asraban sa ban se school dan de sa ban kasa no so no a fa nkurase no hwe na cheze mobo nkura no mo nkurase mo sua de na omo a na da che mo ba be ye fensen mampani anaso wi sa doctor no we nti asraban sa ban hwe na sa school dan no won sisi bi enka ho na DC so be se DC won so do hu no nkurase no so ma ban te no so fa ho ama ne bo se ne aban o kan bibi ma ban de sa kai ne nkonwan de abai sa no kan so enim se aban be Premtobre Kasee no so na bunu mantam ne mo so afora Kwasi adujan ereto na nan matra nkonwa anim se wo moma emra no anya dwumani de ne buo bi e famra ho e wa henie ni sie ne na mamre mu no na nan matra nkonwa hwe so de be ya dwuma Adom TV Kasee etwaso eto na na afanyina ma anim se wo mamode ya na tumi a wokura no basabasa ye ekoso wotechiman zongo no wo ma dwobrew embra. We will not allow any activity that would disrupt the peace and the stability that we are enjoying in this region. I said it the last time and I will repeat it today. Go to the Lands Commission. Go to the chieftaincy. We have the Regional House of Chiefs here. We have the National House of Chiefs. Go to court and adjudicate. So Biju Asase, na official said it was wrongly done. Go to court. If the court turns it up, we'll come and support you. Enwechi, Zariki fenyina mo tosumiensa, edawo swafo no ase.